Sumpa 98.9 FM Esum. And then July Bosume no na tosu na wo mfem premier no nya doni miensa kakra na watwe na kogu kakra na bosume na gu kakra na afuna kwawie na to se 2023 no kwa kogu kaseba sabufo asama wien anam aba fonten tan fidi kase so awo Sumpa FM no ye Facebook Sumpa FM sanso ana Sumpa TV anonso aye YouTube no okwa no abo Sumpa TV no nemom yakucheri nyina abrofo kasem de akwakogu awo sumpaonline.com sumpaonline.com awie kasaba information center so dona atopete Tony J Enterprise wonyina eto apitibi de demakotini bi ane say okay abrantie Richard apia yesusu se wokum nipa ede wo mamusie wo fridge mu no asem foforo asi wo akire sanso anensama obeti bi ane say aye orani dini sam okudato waka sami de afa aye domahene wo se beya nensoma kan nka ontwene nsan ene dai